Shontu me fremu ye, eji shokasa mu ye. Na wo Asanteni ba. Eji shokasa mu ye. So frɛ kasa fidie su akwaku ai. Shokasa ye. Wo ka na Otumfuo asɛm a. Eji shokasa ye. Enti sada na Otumfuo benya no. Ine mpafin besiu. Eda na Otumfuo benya no kwaku ai, ine mpafin besiu. Tu shontu me fremu ye, na shokasa mu ye. Na wo kaniwa ba, wo Asanteni ba, wo Igbeni ba, wo Nkrani ba, wo Obununi ba, wo Sremuni ba. Enu nti enkasa mu ano ntra baabi ensese tra. Uduru baabi ade ani die se no fama no. Enyi hwimfiri wo ho. Wo se so frɛ kasa fidie so akwaku. Abanti ababawa hwe kasa mu ye. Wo ka na Otumfuo asɛm a hwe kasa yie. Enti sa da na Otumfuo benya wo no empafin besiu. Yesi da betwo bo atwa asuo fra wo no. Yesa da na empafin si wo. So ye kaniwa ba na wo gi amamre di a won kasa basa. Eto da kasa bi di nkofuo bi ko wie baabi ensese wonum ko wie na akoye nsem bebre. Eno na ma nwumi ya mi bebreki a kire ye mede na nata bi ose ye yire me. Makwa hemfie mankwa hantoma. Ose so frɛ kasa fidie so ahwe kasa yie. Wo ka okurom hini asɛm a ye ahwe ne yie. Enye sa da okurom hini benya wo no. Ghana mra kora ntimi ntwitwa nyewo empafin besiwu. Amamra ye nto ntwene nenso kamia ye sɛ nne. Yato amamra na atwene nenso enye nwanwa. Ni nyina gina sɛ de ye hemfu ni bi nso aye wo onom ho. Na ama nne ebu a na kane tete ye wode ma hemfu no eso ate. Nenso sɛ wo ye kaniwa ba umu kurom hina ni ntia. Tie dwumi na natabi ose ye yire me. Emi de yie pa. Hey. Ya Tabri jansano no. Oh, Obenne, media benne. Aye, na die nkomode. Aye, kunadue. Aye. Obenne, media benne. Aye, na die nkomode. Kunadue. Aye. Mafuda di empa bi ampa nesu be ye bodai. Edu mafuda di empa Mafuda di empa bi ampa nesu be ye bodai. Ejino benne Prubene media benne Ejino benne Ubruwa media benne Yedi kan wasu obenne media benne adie nkomoda kunadu media benne ye kaso obi adia benne a enesen abenadi kire nsem bebre kire niema bebre sebe mpraduasa wo pe baabi agya anan na wunya kura no na wo ho tete wo no eho no wadi abenne uhie sika kakra ede koya ade ne yesenhia nanso watoto ani a wunya bi wadi abenne asam wato wo na wunya twitwagefo na wo atibusa asam ya ato wen so sebe mpraduasa enya wo mfom so wadi abenne asam bi nso timeto na ya wo mfom so wo ya ho hwe enya yie ukodwa ato a yese ye nsom eno nso wadi abenne eno nti ye kan benedi a abenedi kire sase nipa ho akodi nsenseme ho akire wo utwa ho ba bia enya yie na obi anso nya na adwene so obetwitwa age wo wadi abenne nti so obenne media abenne ade nkomode kunadu ai eba ne sen ena oso wadi abenne no se ye yire me yesema kwa ahemfie ma nkwa hantoma ye yire me tie dwom no ye yire mi o ai ye yire mi o ai makwa ahemfie ma nkwa hantoma ai ye yire mi o ai ye yire mi o ai makwa ahemfie ma nkwa hantoma ai ye yire mi o ai ni atwetweme Yasimanya ye boma bommo ya yire mi o ai aji ni ya yire mi o ai makwa ahemfie ma nkwa hantoma ai
nana yes ma nya de eji ni etwetwe me Asanteman nana ni emabommo you eji ni etwetwe me tie dwom no wo se ya yire me eji ni yire mi o makwa mfie mankwa hantoma ya yire mi o eba ne se ni yire no wakwa ahemfie wankwa hantoma tie tinam se wo ye kaniwa ba na wo ye 7 producer wo ye obi a wo tie amamra ase bu amamra enknafo wo no de egbefo wo no de siremfo wo no de abonofo wo de santefo wo ye de enu nti yeso ma wura firi ukrom hene ntanteman a wo yira dwaba ase de nti abrante ne kase ya yire ne pampe wa ahemfie nyina ne se wakwa ahemfie wankwa hantoma wo se ne hwan so kogina na Otumfuo animu na wontuma gu abetiri so da bi wokwa hantoma no na de agu nsa so ansan watime ne na Otumfuo akasa enu nti abrante ne no onim wa musa eno no okodi mensam ahemfie a 7 producer ne ho akwakere na sabre ya yere ne pampe enu nti wose ya yere me makwa ahemfie mankwa hantoma enti ya yere me o eji ni ya yere mi o makwa ahemfie mankwa hantoma ya yere mi o okay ya yere mi o eji ni ya yere mi o makwa ahemfie mankwa hantoma ya yere mi o ya yere mi o eji ni ya twetwe me yesema anya de enu nti ni ebomabommo ye kasa mommo na bommo anachesa momma no so momfa ne nkosie wa mu ade nani enso ade na Otumfuo anim nani enso ade ne krom hene nkna anim nani enso ade ne krom hene sabia igbe henefo anim enu nti monyere ne pampe na ba bia mmara ne da no momfamfa adwumi misi mi da yie pa so wo ye kaniwa ba na wotia amamra ase bu amamra etoda na uduru ba bia eya na wadi homra so sanse yes if you go to Rome do what Romans do adenti eni ato ye niema bi atwere ne yakofa niema bi ne dia ba be frafrem ukoka ubenya obi obekasa 7 producer wo ya abosomsem nanso matwo ebeto ahoden mehu obi na betikitikiti abrante bia na ogina hofia oni abrante ni nya asam yeso nke be yenka jamane nka na wedi okasa wo bo na obewu abrante ni de ne hoto ne matiri so wo hwe ne matiri hwe ne men ne men a utim so bebo abrante ne kura ma na hoden biaka enu ntie ka bia wa ntie ebra wadi mirika kwa abrante de ehunu ya ne sa abrante akorokoro wa no wamma matwani so no oda fom kirikira no otone so wotene so na chese twade ekwo twiko obreman na edi ahim ebra wogya matwani na wosode ye no ne nanu nyina aye moja enu ntuo mu gina ho nyina ka se ye ka se gyan ne wanyai onso ama abrante kumen yagu anim ase sa netie sa enetie enu nti ya yire me makwa ahemfie mankwa hantoma ya yire me ho akodi nsenseme ewa ahemfie ya yire me makwa ka asam wa yenka ama sabre kanedi enti na ne yetwa asuo yebetwu asuo afiri krom ha wadi aniamo ho sem wani ati wano atia nana wano atia panyimu bi 7 producer wakofa ba wuram enu nti yetwu asu ebasa na cheso akodi abeni yenti adwom no ejini yirimi oi makwa imfie makwa antuma ya yirimi oi ofamponsa mo fami donu nu obosi amponsa ejini no bamponsa ofaya mami watire mi amponsa ofamponsa ofedi mensa amponsa ofamponsa osu ofamponsa mi wo fami donu nu obosi amponsa
Obosi amponsa eji no vamponsai wofaya manu wache na mponsai wofamponsai wofedi mensa mamponsai eji no vamponsa enunti die ntia wo bo no wofedi ni se obosi amponsa ne ho akere no ohia dwatoafo enunti wan no di dwatoa ne besi ne so ene wo sufra ne wofa Jese dwatoa kosi ne wofa so sansa so wano kotia wa ahemfi a etoda ye nkɔ ne nsapan dwatoa ne bi kura ho a wo de kɔ a wanhwɛ yi a na wutwa nantwie ba de wo ho enu to so wofa mponsa me wofa me dɔno no obosi amponsa ofa ya ma me ho akere me ofa mponsa ni nyina ne se ya nkyere na mamre ya nkyere ne se wuduru na Otumfuo animu a ya nkyere ne se wuduru nkranhene animu a ya nkyere ne se wuduru Igbefo hene animu a ya nkyere ne se wuduru Srem se Djata hene animu a sei ne ye to se ofa ya ma me ho akere me amponsa ne ho akodi nsenseme wadi abeni yenhwɛ kwa ba na befa so a ne ho beto no ni ebetwimi esina no afum gwagwe ni eboma bommo Djka tie eji na Djka tie bini nkotodwe esi uso na akatra na mpompo nsuo eji na na mama na chia me na sunte mama chia me na sunte ni ayere me akasra mana no afom esuma anya de eji ni eboma bommo Osi ya Djka ten na Djka ten midi nkotodwe si uso tina meka se yebekobi mekobi yenkɔ kwa sante hina nim yenkɔ ne saa kwa wono ho ane so wafom opemso na abetutu nan saa beko nanimu da bi eto da gi so onyu obi di wanim na nsakora na abesi chiame hene so no gi so obi nso edi wanim ansa no akɔ chiame hene ho e chiame hene gi dwatoa no tumu a yetimi edi wanim no akɔ opemso ho saa na tie ndi so tie ya osi ya Djka ten na Djka ten bidi nkotodwe si so na aka kire na nampompo nsuo no ma na achia me hina so nte na chese dwatoa fo miensa na abamu ansa na akwa koduru opemso animu ti asem ni ye dwatoa fo miensa na abamu ansa na etimi akoduru opemso anim enu nti se toda na se mu make utterances bi a no ahwe ni ye ubetimi atena wo fie no aka wabra obi asonte mpanyimfo se panyi due mante usuro no nti no ankansi na nimu enu nti atoda wo mo consider na emom so onya akokoduro begina bonte kasa na Asanteman ni sei dia na kire so wasi wo se wo bema abatwa nso kekesi ani a wo yire no ano nso ayerew afa ni ahwe ye ne metiri mu odene Fosi na Djka ten bidi nkotodwe si uso na aka kire na mpompo nsuo na achia me hene no ma na Asanteman na so nte sama kasa ma manu afom bedwam nti ye yere me Djka tie eji na Djka tie bidi nkotodwe si uso na aka kire na mpompo nsuo na chamina sonte ma fombra okwaku eje ni etwetweme esimanya dia na eje ni eboma bommo Asanteman na le ni etwetweme yesimira ni Asanteman sawe wona mantwia emira wa Asanteman e wa ahembobu ano ho akasa mena no afom bedwam okwaku ya yiri no eji ni ebona bommo ya yiri no nana eje ni etwetwe no akwa himfie wankwa hantoma eni nti ni ebona bommo osi asimra ni Asanteman semene na mantwia emra wa Asanteman na wa ahembobo ano ho tinam se ubetimi atena wo fie no aka
wobetimi atena asuo gya no aka na emom ebre betwe adu bedru na asante kotoko hinanimu yadu bedru kurom hinanimu ka asam wonkena mem no anhwe ne yie naga manche so mu a obekere wo se sa asase ne nyawo dia Otumfuo Nyankopon na asase ne ye ne dia na enso ayi nkofo o modeda no enu nti wo kasa no ahwe yie to wasena me ka asam mera ni Asanteman ne se na me na mantwea emra wa Asanteman e wa hembobo ano ho to wasema kasa manu afom badwam kwaku ti ayire me ye bomabommo o kasa no ahwe ni yie wakodura himfie no wankwa hantoma wabra na Otumfuo kasa eno kura ya asemu a inti enyina baabi nkasa hunu na nkosa na toda wanhwa wano asem ebe pass mama tie ni yie Shontu mefremu yie Djka kasa mu yie na wo Asanteniba Djka kasa mu yie so fra kasa fidie su akwaku ai Djka kasa yie wo ka na Otumfuo asemwa Djka kasa yie enti sada na Otumfuo benya no ine mpafin besiu eda na Otumfuo benya no kwaku ai ine mpafin besiu ye yiri no ai ni atwetwe no kasa Asanteman onim sembra so ahembobo ano ye yiri no ai ni atwetwe no mafom bra okwaku ni ebomabommo wo se hwonto meframu yie na hwe okasa mu yie na wo kaniwa ba wo Asanteniba wo Igbeniba wo Nkraniba wo Obununiba wo Sremuniba enu nti enkasa mu ano ntra baabi ensese tra uduru baabi ade ani die se no fama no enyi hwimfiri wo ho enyi bibi amfiri wo ho hwonto meframu yie hwe okasa mu yie na wo Asanteniba hwe okasa mu yie wo se so fra kasa fidie so akwaku abanti ababawa hwe okasa mu yie wo ka na Otumfuo asam a hwe okasa yie enti sa da na Otumfuo benya no empafin besiu yesi da betwo bo atwa asuo fra no yesa da na empafin si wo na didim empafin besiu tu fra kasa fidie so ayi wadwene se bia nko na ahya da mu kasa ayi wadwene se odi ono wato credit no anya ye friend se u data ena odi di udwuma nemom eda ye be fro manhia himfie se bra be yi wano no eda no na abehu se wo mema yo nyina no wo woro ho kura wo pe ho to se hwonto meframu yie onto mefram kura timi pa asama wa Asanteman hwo kasa mu yie wo kasa timi pa asama wo e won kana mam wo fra kasa fidie so a hunu se de yesi bi kasa wo ka na Otumfuo asam a hunu kwan abefa so abekasa na mamre ye ntontwene enye saa eda ukurom hene gama nche benya wo no mpafin besiu wanhwe yie na da na bi kusi apia manso nkwanta hene wo benya wo no mpafin besiu wo kasa manso mamu a hwe yie na hunu sa wo kani kumawuni hwe yie mampon kontonchi ebu ehie kumana na wo kasa hwe yie kasa Asanteman mu a hwe yie enye saa eda asam beto wo no wunya chiginafo ibia wo be wadwen se wo kodwa atoa saa tam no nso no na bia na dwa atoafo ni ho dwa atoafo mpo ho mpo a ebia na nakade no no wanya wo sɛ ne hwan siese fa na ntwie miensa bra anampo twanwan du wo ye den wo kofa ne hene
eno nti e wo so hwe okasa eyi na niema bi wo ho a oto ano na deka wo ho enya niema nyina na yehu na 7 mperaduasa ye kasa ho ka na emum hunu ne ka emu obi anka kasa bo anhye oyem na emum hunu ne ka eno nti ne ye wo kasa pa ene ye wo kasa bone ye wo kasa twitwie kasa enye sebe kasa fon asemsia kire wadwene kwampa so na wamfa ho ankonya asem Djka money transfer omukura masene enam di dwumadi ebre wo ebia na wo US wo Canada wo send sika edi abaga na nko ade a wadaroma Djka app na wo so use ko download e o Play Store Apple Store o phone so na wo send sika na ba use mi promo code na negu animu ni Djka eno na wo use a wo send sika na ubenya $5 dia kan osika ho na nipa wo send sika na so dia brand no ye ntene kapre Djka wonum rate na omde send sika na e wo soro chen obi ade eno ni sisi obi a use Djka money transfer and American for the amawo subscribe to channel no Djka Nyan Support TV aha ene ye kire nwum ma oti ase na wonso 7 mperaduasa wo to a ohunu kwan ya befa so a ubeto no da bia me break lyrics na me say I stand to be corrected ebia na asem bi wom said ya wo te no bia ma ntene saa churugu ase ma me Djka had your can say one can say meda wase dodo no ma correct me nyame nshraw so jebre na otie me enwumi na tabi ya tabiri jansa tabiri kurumagoro wonne toye title no ye yire me akraw bye bye.